So kase me Romani me Pentecost ni na kire se wonna so nye osanteni bio se wonna so nye osanteni bio dia ene na ensese yeje awade ma wo yese ye asante amane se ye ka niema ye de awade paa dia eye ensa ene sika se ye kase ye oba bi ho ade eho ade yo na ye ka ni nyina ye sebe nananom monimu a oba no sebe ne ba Abusia yeda odomankoma se ode yenkwa afam yen enne empani ahia dwumadi so enne yesan ba besua de biem bani se Oheneyere Aprebi metina madwamu se ya aya desua nko a se de beye yede tetede ne toto ne mafo de yehu ne ehwe se de yetu mirika tantantantantam no ye ohunu de de beto office empani se de ehye no wafa hya efirito na afa ye de kwakwa de sese ehyankasa na anu yesua de ebubo na poso eho adeyo eme kaye kasasie ehunanimu yetu oba no etirinsa aseda hodo ewo mu na meka kire wo se ye beye ho ade na nkasa ene bre no aso edien pa ni ewo se ye de oba ho ade saa de kodie na mehwehwe na de ekeka eka ho no nso na afi ene edie na asie ya fedie yetimi to santen na nkrofo musuni amababro se de wo ho na ebisa se so eya mamre na na iguso ayeye no na Oheneyere Aprebi enne meni menua bema ma de nyina da ofa yaw Daniel yaw echampon ya eba amamre eba amania o chere ni se fiko muhu ye fimbia enihu enne oba be kire ye na yehuru de sese ye de to twa misisi ya na menane mhumreti wape na yemfa eho ade yo no enhyehyɛ so Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Doctor, I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abutre Clinic. Yanam ako pressure kwan so besan yade. Adafo medikan ayi de enne mene no ebetwetwe nkoma kire na fei na yenko na mema na kwaba ofa ya memu akwaba ya medie Oheneyere empani ahia dwumadi so enie na ye hia nso ampa enne ye pese wo kire yen amane efa awadegye ho eno nti ye ba wo na so a boni bi anim mo piafo ahima empani se di onim to na yede ni gina twono no so nye basatintin wadaro mebru wadaro meson krobia asante ewo kwan a ye faso a ye gi awade na ansa na ye befiri ye dwumadie bi na ase no esese ye de ho ehye odomankoma nsa ne ya sase ya mpo nyinamo ane nananom nsa ansa na dwuma no ye frase ye kura yo na we de mesre wani die mu enamafo dwumadie mu wo se bibi de mame kire se ye yese de ade ni sitie na enso ye mfa bibia enwumu ai sanse haye bia mintumi mfa nsa no ankasa nwufom na enso me pese na amafo hwe bibi kakra obapa wadaroma mafa metomre ya mahye mensa
agumu ana wo se ye bebo mpa minim se je bebo Awurade Nyankopɔn Yesu Kristo minim se no ana na de ye kotete amamre no mu ne yekɔ ba bia ye duro ye amamre mu amane ene ye yoyi ebunu mu ne yaduro enti yentenase enwunsa enti mi bepagya me mu na mede nsa no agufom ama ahwefo ene etiefo ahunu sene krobia asante esi di edwuma ofa ya obi beka se me Roman ni me Pentecost ni me Anglican ni na ye beyi apaye ewo me ba awaregye ase emusuo yo oba pa ma mfam tomre nsi ha na empani se asema de ani a anasema wache ye mane de ani a no kwasem ni so kase me Roman ni me Pentecost ni na kire se wonna so nye osanteni bio se wonna so nye osanteni bio di a ene na ensese yeje awade ma wo me pa kire se so oda so ye Roman ni Pentecost ni Anglican ni nasefo osom ahodo no oda so wom na se oda so ye osanteni nku ade a yesi ye asante amane obi beka se da bi ensese yegu nsa ewo mayefushi ase ensese mitua nsa ebi kura mpese shina abokra ye de kɔ nanso Oheneyere wadaro mebru enam a yenwie no mpanimfo se yemfie senche se utua sika watua nsa se woyere busua no a se na amafo obese onu obi kɔbɔbɔ na aka kire ne se meme ye selection amawo ya me na odi behia ene ne de no eno ebono ni beka se enti ne oya hoyi na santefo nso beka kire wo se eno ne ye ne esese papa na maame ana abusua wokomu awade no wujai won na ne won mo pe woyema wonum se woye wie na wo se woye kristoni a eho ena na wo beyere wo ho abo mpaye ama wo ho kronkron esane wo so na be hye wo ma se wo kronkron nya ba wo so a wo betumi aye de wo pese wo yobia wa bra ebia ensa guo no mu enkyekere bi ntime nkyekere wo tini wo wura bi ye ade bi wo FM bi so wo ji wo hudi a bodin eji wo hudi a bodin ai wo wura bi enti se wo kwaje aware no a abusua no a wo kwaje awade no wo mu no ye won mapede ma wo o mapede ma wo yankwa wo fa enti ese wo fa ase ne ye beje na wade ai enti me ye wo fa enti wadaroma me frase no enipa atwahia nyina wo se ye so bia na wo a wo gu nsa no ai esese enipa ahia ni nyina de wo madwene didie me be yo na chi okay na emomu ye woni a wo beje so enti meyi me mpaboa baako sei paboa baako sei na matia so na makwa me ntome nso abeduru ha ye me me fie enti ena makwa ne sese e badwom aka ese beduru masene mu sei yo na ha ye me fie enti ensa no ye de ka hwie agutomre mu dada enti otwedi ampo kwa me ye kire wonsa ne ye ma wonsa asase ya ampa nyinamwa unsani na nanu mabusum ni asa motwe ho ahia mo magye nsa adua na busua mo magye nsa akona fo busua mo magye nsa minim se me frɛ baako a ma frɛ mu nyinara se ne me frɛ mu a na nya bɔne mo amu nana abra se wa ene oduma nko aye na doma be ma bi ene na busua ba se wono besere no na omo ne na akobobra omo nkwa na nyina na nanu modaroma mo megina omo achi gina pa ma wareje yi enye fom bibi ebe wo mu bia anya nkoso mo mfa yefuniye no mo mo mane kanea enum anajo afei mo muwa won wadwumayem mo mo mpomden enkwa hosan nyansa ne nimdie ya wonom de betimi awade
afei obi biara eka wono nko na ka brese wa anwade ana se be ma wo be gina wade yi na dwumade nye nkoso na nanom monsa kira no na se mo sakira no na nsa kira de a ene ne obi ntonsa enhyira ne busuefo na mmogye nsan no na mo mane konkomo so mo no so obetwani nkwaso akonafo nkwaso me wo fa ya me nkwaso afei na hie de aka ne nyina agufom piao ya mame mo piafo na me wo fa ase no ahye me nsa no na me de kakra gina manum sei prensa kire se abosom anim kra ekɔ ne prensa ene sa kire se me no do ensada afei me wo fa ase a na se chiamia wo ho no asa ahye me bio na makahwe esan sempani se de oseda nkyem na mo ode no ye nwena nwuma nya no yagu nsana wie monika sa afei ena ye be firi yamane die no ase se no de bibia di adanse se ne ma toto kwan mabusua se enkasase atwam kokoko botwam se kwan atene eho ade yo no abusua ba yagu nsa wie afei na ho ade yo no ye hyase wo fa ye kase ye oba eho ade a eye dien pa ene de ye oba no eho ade yo Oheneyere eye mede eye manika eye mahohoahoa se wodi asi wani suo se wobeboa Ghana ne Asante onmo suro se ebewade ana wonmo ama wade bo wo so onum bewale no na obekyerɛkyerɛ wonum ama obi biara enya ne ho ntiase awade no se ye ka niema ye de gi awade paa de a eye ensa ene sika ene ye de gi awade nanso enye sika pi edi Asantefo se ye nton nipa ukọ a Christopher nso ehọ a Isaiah 55 wose wona sukom de won nyina wo mra nsuo no no meto nanso enibuo tieni yo wo mra nsuo no no meto nanso enibuo enipa ho asem na woka eno nti na Asante ye nton nipa no yo se ye niema yi dia he na ye de ye oba no ho ade ankasa mo piafo nana hima me frɛ wo hima kyerɛ sɛ wo tachiw anase aprebie kaprampa nana hima ne mu aba betiri wa ye bette nia yede ye oba ne ho ade abusua emfa nkyeme na me srɛ me ka sɛbe asekyira no no sɛ ye kase ye oba bi ho ade oba yi wunie nanso ye se wo ho ade obi ewofa efirimu ne yeso o mehwe kira ose obedi ne wofa ade mesremo obi bedi akonwa enye adedie na emom ye wo adedie se obedi ne wofa bi ade na wasa di akonwa aka ho ne ho ade yo na ye ka ni nyina ye sebe nananom monimu a oba no sebe ne ba eno ne ye ba betua ho kakakra ne ye de akofie na sebe o kwabrane esore anwumra sebe wakoni ofiri ba ya na akohwedi ofiri ba eno ne ho ade yo kani ye beka se ni tiri ensa no eno ntini ye de kasa bi hye wo se ni tiri ensa ni tiri ade ene ye wo ne ho ade yo ye kan nyina bomu an ye frɛ ne ho ade yo kyerɛ sɛ baabi ehia paa ho na enso Asante kasa ya na ye fra ne ntoma ye nhwɛ ne edi kan ya ɛwɔ ya mamre mu no ye hwɛ ensan yi a mienu eye pentu saa na ye bɛka no pentu eno ena sebe
yede ba pentu no enie ai eno ene yede ba beye obayi eho ade na meka se ni tiri ade oba ni tiri ade no eno enie eye pentu saa ensen so oba no ne wofa oba na yebe wa no ofa ene de ne wofa ase ema wade na ose abeje sebe etire ensa no enti se ose beta ofa achi mo de ne wofa ase ma wade a me ka titititi awade ena me kire ne wei ye pentui kane no a bema sebi o obesre owo ba no ode baako ebekwa akose na busua bia no wo mfiri kuro no mu ode baako bekwa akose na busua se ne ba eba obi abesre na wade na saade ode kose na busua no eja ne de no ye ntuso enti ensapentu ye de beye oba no ho ade ai ye de baako ama eja a ewo ba no eja no ginsana no ode kwa ontuso debi ontu ano debi eno de yesi ye de to ho ne kire se ensuo ne nsase na enso nsuo kire to amu a na eyihwa na ensa de e kire no na ano ye den tizinsan ye hwehwe ho a ye nhunu na amafo beka se sparring date e wo ho enti e kire no na ano ye den enti kire se onoma wade ne che no na omodo na no e ye den ena sebe na ahima wanimu a sekoba se awade no sugu a saa osede ba akun eno ne yesan de koma bema no sanse eno ne ade a eyetire adeyo afei empenisi enye danta ene danta ne danta ne de sika ebo ano afei yede kashire etoso ede to ensa pentu no yede kashire etoso ya kire se eboa mu ade ebreda ne anu ada ne ho bi enti boa mu ade enie ye ka ho eno de ye nhye de ntwabo se waka se ye nton nipa na ye ntwabo no so nkire se kofa kati aniwa bi ehembra de eni so ye fata sa amane sa abusua no sebi o eda no ne yedi hunu usuban be ma no ya ye besre ba ma wo no eda ne yedi hunu usuban enti wei no ene yedi ye oba no ho ade ni ho ade ye nankasa no anyway itire ade yo no eni eyensa ene boa mu ade ana sika wowie eno ne yedi yo na enso nam se ho matabata ho kakra bi wo ho nti enene ye da bibia di ama obibia hunu se de esitie ye wi a empani se akokọ bi de nim se ade achi na enso otie firi onyina no eja owo ba no epe a wosiriye emema bre monkafra na ima afei ne danta anase ne ntoma ne dabua ya odi kru oni ho ama sebe wanyini no ye besere na wade eno so enie kente kama na eja koma to ne yam afei na henema enzo so nie kane no ane efre ne danta na we die de ahenema aka ho afei bema obeje oba na wade no esese wode bibi eye nso ano anase kashire etoso kashire ameka ho asem na ahema no so ni eno so ne boa mu ade yi kama ejade a ye wi a ye besan akọ esobio ena wo eba no ni turutam anase ne tamboba eno so enie
na ewodin na entomadi de ya ne ma no mo na mota ehunu ne ye say we dey friend odihie nsu ye de ababa na ifiri maame ne nchen no setie bia ne mu aye ha apa na enso odihie nsu na maame agewei na ne debo enso so eka ho afei kashira edaso eno so ni maame enso so ede no ye wie ho afei ye ba oba no a ye beje na na se ye besre na wade no eso saa oba no na hode ensu ni ahode a meka ho asemi entoma ye wodin ya sabisabio ne debo eka ho ne tam eka ho afei na hwene hwene papa bi se me ko bene na nanti ahwene de me mfa ni agro na hwene papa bi eka ho ye wie saa ne emayi a afei ye de akonta ji sikwan anasa akonta sekan ya sabi nkontafo se be ma no a ye besre ba ma no se oni ho a enkontafo no nso onom ene se omode sekan ya adwuma e de hwe oba no eno ntimpani bu bebi hye ho se obi nkwati afram nkonta ena dupon kasiesie so ayinyai entoto atudie asawram nti enkontaje sekan eno so ni boa mu ade na no de yeje ye no ano ye bie so nkontafo no je a omu bie so e obadwam omasini koso sebe ya enkoye se okontakro bi kwati bi e de afa sebe akire afei ye wie ye no nso a ye frɛ bibi abusua no nso so edi ye ni eno so ye boa mu ade saa boa mu ade yi kane no na sika ewo mu no yetimi de bi to nkyene ye de bi to asase ya sabio ye de beto ama oba no ne ma wo be wo no no wo agapade eno no saa nieme wonom nsa ka wie a enkontaje sekan no sekan de maamo no eno na mo de beye asase no so adwuma na bibi ba ye de ahwe wo ba no ye wie saa eniema bi ti se ya afei ene ye san kɔ srada no ya eye snap no anase broninsa no eno so srada eno so ye de eno so dwuma ye didie ni kashire so eda so dwuma ye didie ni se ade a moyoma ye no aso ya nipa enti ye frɛ ne etire aseda ya no so kashire eda so me kyerɛ se sika eka ho eno so ye boa mu ade na ye de ada abusua no ase eni abedwafo ni nyina ye de ada ase ye de da ase wi a saa ensa wei sradai baako wei yetuso na ya hye obi abi na nsa na ye be hye obi abi ne ye de bigu fom eda otwedi ampon kwa mbasa yi adom brempon ase se waye adom na ene obi abegye me wo fa ase abrese wa ede ne kro ye da ase wi a ye hye obi abi ema oka bi hwe na abusua de na meka ho asem no eno so kane no a ye de to nkyene na onum a ewo mpotem a na so mbo afipam nyina ya ma obi abi na onum de ahye enkwanta enso sa asemasi ba ye beje na wade me nso sebe madansi dia medi wo mu nie ne ya ye sa adwuma yi e de aboa ohima ye wie a asa akase oba no ebeyi ne nsa no awade na di mu awie sanse saa ne ma de ba e nyina no afi ne ebebusa oba ne se asemasi eni asemasi e ba besre o de wo makomo o mo ba se o ne wo kobbo bra ne nkwa na nyina wadaroma yenye
Yenye abusua aye empani ahia dwumadie so enie. Ya kyerɛkyerɛ nneɛma yɛde yɛ ho adeɛ no. Yɛba bebisa sɛ yenye na.